Asha for me mobi bia kwaba e by emergency Ghana TV so enenso ya sanso edin hyiemo e wa hebio me didi se baby bia wo bia no bibia e koso ye eje ama na ebusia for me the story bi e be femo e fa ye nua ba bi ode na sem e be da Nana Yaa e wo Sompa TV na sem ode ba ne se ne papa apo no ne papa e ka kire ne se enye ne ba ene no na onkonko bisa ne maame e wasamado se wan ene papa inti lady no e de bepie mu e ofidie mu asese gya yemmo an esan se na osua adwuma na so sikeni honti no oje adwuma no sanso e na yawe bi nso e wo no so ani nti no okọ adwuma na eja aba na eja wakwa sanso akọ de wakwa akotene fie eni nti ne adofo aboa ama sisia no ebusiafo yenya ba no yate asem de ebusiafo ye nsem enyenko nenko tie mu nsem sanso e na issue bi eja epiemu e wa abefo tintan fidie so efa ticheni eni ni student ebusiafo Nana Yaa na bedwafo e kasa ho kakra nti ebusiafo ye nsem nenko tie mu nsem e ma na so hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section o kame ho nenko hwe video akora ni wiase o na nka akora okọ SS science pa demo a yesua titration make say chemistry teacher be kwa akọ hydrogen chloride ne yi CO2 ene yi HO2 nom ne ade chemical ho equation ho ne yeye ni na ye da ne nyane kwohwe abefo ntintan fidie so a clutch bi na tam abaya bi ede na si table ne ba akoso abusia pani kwara tabia obi ka se nye odie ni bi da no ena de maje atomo first ye ka se nye odie ni bi da me so o o exaggerate pani kwara tabia pa de tichani a mu ya watimi atam akora keto asi onya akora keto a watimi agede ente se de a we de oye mama ga o mame panyi kokuroko SS no oye MPK watimi atam no asite wente se so ene no ye bie na saasem we asi baby a meyam hyehye mekese ne se wo ba aye man no na ene wo ba man no ne nam internet so na okokopie video bi sei so a media ansa no meka ho asem me sempanyifo eya yentresi wono mo mutimi post saa niama we mutimi publish saa niama we na ye serious eye very serious ade no esi yaye etichafo binom sabi wo mufri di nkwada enya na o etichafo ekire yade suku titiriw yedu mpanyimu honom no yabeka se abaya no wanya 18 years enti wanyini but yenwene ho eye suku na wo so a wo tie me awia yi fanesa wo baba wo de na kosuku a wonim se wo wia ba be se obedan suban pa bia de wo de yanka adwumasem wo schools se nipa emanipa dan suban papa di na afi wo baba yi ko ba ya se sulutu so a wo timitena ho no chese bon grace pa timba se teacher ni kro no na de bia ka mema o mutu susu asem a monti ase emema mutu susua ye ka wono mu asema monti ase be ma ne tusua tadua entre da na ha mu no abusuafo akwada ketua wose memene kwada ketua ne sisi 33 yisisi no kra meja ne sen centimeters 33 centimeters akwada ketua wose bibia mitime homa wa homa ama obi atimi anya kokoduru akwotete kire ya wayi ne fo a wo video enwumre akuya sa mrenka wada eye den na teacher ni de wo ye science apparatus ne titration ne na se for biology ni yesu ya ne class afedie teacher fo bi di nkoda yo teacher fo bi di nkoda na bibinti ade me de toso enyeye bibinti me de toso a enyeye na ne nyina mu no GS de ne nurse form omo se mpanyinfo ewo ho ne yese panyin ntina fie man kwada enwe nanka enti omo de krata beto abonten sa asam no omo ahunu edi kan point 1 no wonom se wonom ahunu ne asie
enti ebi na me be bobɔ so tew e de ama we nya tenten wono mu ahu na wie de atoso mienu wono mu ye investigation e wa asem ni mu ampa wono mu atese teacher ni bi e de akwada bi afa ye koye mu investigation panyi ba ko bi am ni di nkomo se ade a wochi kran se fa ne se electric achi obi am na wu ne de na komo kire na ye se ye ba ye autopsy o se mo kwa ye autopsy ade electric na achi se no ampa panyifo se ye nhwehwemu na ne ya me dene se teacher ni ye se won fa na kuturu mansi nyina nwu ho sanse wa bomu su kese we no anka teacher fo ntete ye no ho adwuma bia won ethics nanso akwaye se ena no ye te ye krom voter region no ne ade nyina wo fa wo ba kɔ na abaya su kɔ no ma kokɔ se ebrom no si headmaster na aso na headmaster shekiki na wo ofin no fo tsedia wanya mango wo bush wo fa se de akaka kɔ ne de GS de omo na si fom enti ebi so na me bobɔ no e wa hai enti no na ese abusuafo no mu wie omo se saadie we ya akoso amumu yosem se ya akoso no wono mu chikura na ni wono mu ntetie nim ba bia teacher ni enim ba bia okofa free se wokofa free evil forest dia yenim e na odi aba ba frem na wie ye no wo sama yen a wa bonten no ahotoso se we die na aba wono mu asom no mo de omo mfo aso omo de omo na asi fom se awofo nyina ka wono makoma nto omo yem se ebi nto wono mo ma me pacho wada romaji yes na e kasa yi enti afei no se na se de wahu no mane mu wabem na matese no nso so o mateki ni seriously enti se de edro no no se no em say teenage pregnancy no se no aye pasco enkura no munim de omo hwehwe dada na wo hwe abaya pa chese abaya no nim de awoyo wo fa abaya no nim de awoyo ya pagya abaya si table so no waba na hamuo na ade ente se ekoba na te teacher ni so practice withdraw one person obanyem no tabia wo fam se tabia no wa kire mic esi wanim me na me ka kire wo tabia no wasene mic esi wanim na teacher ni atimi eyi tabia de ne nsa chese wo propra ade ensu aba no no ankohye ni nyinsen ye kire nkura ne de yi ebia ne se ne ye kwotwero wasia ne ye twero nkwase asem na grade fon ne ye de aba fie ye ba ne ye tete first nde bia meka ubehunu SS ni ma me panyi ye madese ye kwoto omo SS wo hu no not woni nufu tebre be da na furu so ye de wa school akwasha ne nsa so no doubt say what sawo maame opanishe wo sawo maame e na opanishe obi a na no me ko me ba PTA na ye meeting a papa panyi bi sore ya teacher se nkura ne ya omomra ntem nyesa ye be roko wa mountain we opanishe wa papa panyi bi sore ya o se ompese ye bebo ne ma no mo kala be sei ene na akura ketwa toma ente se da na me bi se ma wa afo se video ma hwe bi atoma mu pa bi ntowate enkura na dikan o enkura na dikan to bi gu wono ma sene mu kunu ko hunu ne ente sa wa mafie aje me say wo ko pet dog chain kraman chain aje wo ko yiri wu kunu kon efiri oba akron dem na ade na mafie me na me ka kire o me awusuafo asem na me za champion odi ni me hunu bo ade a video no me za champion wa hunu bi ade a me hunu akrane nim style ena chese wonim se position ni ede na to no ma me mfa me nsansi machi na chese wa pega ne to kakra me za champion se de amwaye o chese ba ma na yi ade na firi mu kura na abaya yi daje ho ena mse ebesi wu mu ne ente se concrete ente se ebesi wu mu ebekun me za champion ke bia na de ye beji ani so ana ya je na yemfa dia wa banso sika nche ne nsem no nko Nana Yaa me danse me chia etiefo ne ahwefo nyina na obi akwa babe efidikese so Nana Yaa wa ka ma semo asem wo se yenye nne na asi nne ye penso me college of education ya me ko ye me no me ni edi but me nisha sata me wo 4 year for any posek for na 4 year for na bi ba etisem but beji gese no the name to form award ye me anya asambika na dako
mene ankoda ni bi from one for person PS1 for ni bi e kwa koye cleaning e wo yesi da be guest house e wo administration so e koye cleaning ye ni sifo fi na me friend me principal at that time when you teach your principal at that time don't wo di echi ankoda no koye no afem wo pani e di ensan ankoda baby ya ye cleaning ye no then you meet them and I'm saying, do you know me? Do you know the family that I come from? Na ebusa teacher ni sa. Principal no. Principal na ebusa ni sa. Ai. Eni afene dia oba yoba mo ware papa. Wo no. Utro ni ye kura so wati. Obe tu kuma say principal. Teacher for hunu kura no omudwa no ba no omudwa. Enna anso wa mitwenity. The another time she the same thing. Nam so you I will tell you what. You this principal. Eh ko bone wife amane. Bobone ya manye e ri busan se me free ehina me free me be school na get set for the papa no na ye no wo school am say and not me Nana Yaa if you me be busuani no me yakua pemfo me dia be kwan ni party akase ma no so ko land for na papa no ehunu fie kwan ba de na wo be fie yo na bibio be bia no wiate no wo hweme akobete me ya school ade ma me se me ye yenti enti we ne nye na asi o tasi e wo ho ne mo ja wo wakoda no so wo akwada nam ka che person say wo bo wo mu so say me ne wanya de tu wo be yi magi ka kuma se be tu se ba che be ka mo bia ah wan kasa kwa kan papa so de na go yo obi den ko be ti bi ehia pa be to akasa Nana Yaa ni em se ni kan se enkwada no ekwa bi a abofo na to o masaram eni adaje no wo mo na funu na tete wo mu enti ni na dafu bi eye no eno no so wo hia ahweni ai ai gunasini sebe penmu bi ono ebi wu nasini enso akode wo yede no hu se ahweni ekeka bomu ema enyema ejejeye yi nyambro so edi se akwa no so dada ene odi akọ school ho sebe oto ne pako ene we se nso no so pass no so nyase obi a video na no di be me ye fato no bi na ese yo won ene obi nso video obi so petition ni no asem dada bebi kwa na onso na le girl no na so le girl kwa bibi na wo so afa onso so be video egu ani wase boy say timi esa eti Nana Yaa akoda ni parents no wo me mmobo za kwa no si mo ache ni ente say wa timi age de na akoda nyakopo anye na dom na ko fa yare bia Nana Yaa and infections na ban ko ye pa wa ye tukura entu and wo tukura entu wo no aduro kura enko enu ti no enkoda no awofo no Nana Yaa sika pani de ajen unya sika de twa ba ye na so do mo fitie be no na no nu kwan de tigiti kurampo no wo munya daje ma wo mo we no so free school so ban so a se be entire to school wo fiempo na esua aduane no na me fo no so nka wo de che because wo mess ento wo bibi ye na dachi no ento so ne ba ni gwase ne ba wo mo na e be ka wo de tinye akan ye ya wo fo nyina na ento ni titiro no e ka wo ya je ye ni so enti akoda no ya wo go school Nana Yaa anya se be ti afọ nchradio teacher for charge na gwan ni na je ya wo mudisia enu nti na se bi wo be ko school na ye brabu tia o tia brabu ko university na oho no so ko pim no ama ne master obeye nurse qualified nurse krampo na Nana Yaa pane be no wo eni ewu ni doctor be ni ade ya be ti ye kan se ye be ni nyi adisia ho we no ebedu be Nana Yaa se wo bi di ba kwa na wo twonto because enya ade ya wo ni je wo me champon men kasate sana owo akwada bi se ya wo ye parent ade na be no Nana Yaa ni bi kan na ji mfunto atum se me no ma tete kwa ni na me enya ade ama no enti na afre me fa na trase na bi ne wo eneme bi ho we de enya burasem o enya huhu bi anso asem eya akokro ne ensem a obeka de akire akoda no ana akwa sese wo san atete wa adie afena be hwe nkoda wo ne wo mu edi agro wo fie no don't entertain sa enkola ne ebiem na tari hyemo ya odi pia bonten wo mu ti da tari bi ko guwuram ana hye ne baagi ne nya se wo watch no na wo pia wo friends wo so okwa na se won koma nti Nana Yaa asem de eden dem wo ne nya nke akoma ntu ne ma pai bon so eno so yakopon na ti sa enipa me da se me over ise de agense mu o enya nyinshamu shaya sa normal no nya nyinsa ne ente se da be ma ha mu ye normal normal sa je ma no mu ankasa no wo fa o ko se me be kire mu kon so na eketo anso amobeka
na no se maami bi so akokan bi ama okunu agya no be fine na amwa na se so na de nkeye eso ne de ye eso ne de ye le cry ba ko pe yo eso ne de nkeye ne be fine na amwa because when we are here to you nipa bebre na pede so ntiye enoma we dey ha dwi wo wi asese be ma na oba be condemn wo baby wo fa mi ntwa no baby yes ade we ya twetwe ni kunu de ne ko baby aferi omukọ ya ya sene tadua na hodo da ho na obe ya kotu di kese pe wom se mi pewe eduro wura yi ya ma ni duru sa afi obe isimi ntimi ni biu be ma no so me mfa he obedi ayetwa nti no man eye ade ha dwen pa se be oba be ma no wakasa na ebi kura won ti ase but wa try no wakasa na wate ase na ade ne beduru dem no wanti manye hu na ade ne hwehwa ne wo hu wadagam ahomete minimo ba bi obo be ma ne su o ti wo ha mi ti we nti a na wo ha mi sa ba wo be hu madagam nti kase ne de ye na ba bi e fa no mom amfayi oba ya so hu ye adom abra na radio dwuma na me ntia hye no na me enoma no ma bia na emfat na me ntie ba me ba mu na mahu se edu program bi se awiade a ene nsem bi se no ya na ebo ma wo nkasa ma ofie ye kama pa ese bibi sa so bekoso na ye sompa no kwasem ofa ntasa na me ka che obi a se ebi na obi na obi bu se na ofa wo se oni ofa lumba yi wo obi a wetie bi anka ncha se ye ntu kwan ye nko ba bia ise ye wawia sompa nkomo ye wawia 1 o'clock enkosi eno miensa enti obi ntie na obi nso nka nkyere obi se ye nko ba bia da so wa ya ba ti nkomo ne ya na mama ncha vera shito nwa ba ne shito de ye ona de atete me ne kwaku nti emechia no pa we there ku sufuna kote sufuna kwesi na ti anwaso afa na ba fi abedidi abaya asemu ya kosui me enura ena obi de sende me ti me so asem bia so ya de sende wo fa hwe ye wo fa huna ma wo wiase bia me wonkrofo mo de mame wo fa huna ma ne ade bia wo wiase bia mo wonkrofo mo de mame etime metu me nantem sa ndu ya krofo na ba mfi amechew me menyo omo to ho ana madan misua de pa wo fe ni sei ye fon no so ni ade yaw de be de ya ni yaw de sa ya over issue na down na ye kan wase ye okro bi wo se okro no se uye police ni na police mra no wotra so kodi nsamfo a wabusuafo nyina mo nye police biem ba ko fa ba uye teacher ni te se de yenhu na wodi nsamfo te se de ekoso ya wabusuafo nyina ko ka be ka wo emra ye ni wo be ye teacher bi dabi record no se abusuan nyina ba Ghana de ni yehu de amma nipa bi anya opportunity de yes ade we ya nre ni nyina na de ko she parent nipa bi ateto mayo ne drume bi a wodi na mabonte a one way influence be there ebdo ba ko she oba drume bi anya ba tanfo nko a ene de ko she wo mo minimum bi watete ne ba wo sebi nyamsom ekwan bi aso ne kasa bi a odi ama ne ba nanso ne ba ni pia bonte na sebi obi influence ama na dwa ko di baby ye ni panifo bi timi to edi bi a drume bi ho ma wo da hwa na wadanfo bi afro jake kwaku na say de won se fia do hon pie ma me enkope baby ntra eye wadwen mo se bibi word ma catch us na me kwa me kui ensan ya me nkonum bi de mo kwa me nkwa bi na de ti na me ko ne se ko na watra se enti wa mo adwe anye fast wo no ma bi ho a obo emfa wo ne nteteye aye de ama nteteye ya adwuma pa but emfa ho ne nteteye obi betumo atwe ko baby na de tie nie Ghana fo mpanifo ntie ne ye se ya ma ye mra anye duwa enkura na fe no mo ye fe de ye kan nyina ye kwa because teacher ni wa ye sa de we ni punishment ne say ye transfer na kwa kura se boni na odi ye ni wa nya ntukuma se eno anu ode ko ti asem na meka ne ye pa o
police ni di nsɛmfo bi wɔ Ghana sɛ Kumasi a yɛsɛ ne punishment n sɛ yɛ ma ne nkyerɛ kurom ne yɛde ne kɔ sɛbe kuro ketewa mu saa deɛ na ɔyɛ ne ha no ɛnoa na wasan de kɔ ɛhɔ so koraa de phone ne nyɛ powerful sɛ adeɛ ne yɛhunu te saa bɔne na ɔdi no ɛnoa wɔ ne mu saa de kɔ ɔdi na kɛseɛ saa ne teɛ nti nkɛyɛ ne yɛ mpanifoɔ no sɛ yɛyɛ na ɔmo canification parliament hɔ no ɛnyɛ no ne hia ɛnoɔma no ɔmo nyi bi mfiri no ɔmfa bi mbɛka ho ɛwɔ parliament hɔ yankola na ɔma si so no wo no to ngɛ ye dwale na yɛde ayi no napkin na sɛ deɛ no pushi ne to sei nti akora ne nyini ya pɛda ne to awuriwuri yɛ ne maame sɛ me bɔto ama no nti yɛ huna ma ne ɛnna yɛ ne ɛwɔ dan mu a mɛma ɛwɔ dan mu ha yi sɛ nyɛ ne kura paa na obi nka ɛna yɛde yɛ nyinaa kɔgyina bɔnten hɔ ɛna yɛdi yɛn nkɔmɔ na wakɔla bi twam ana wɔbaa bi twa na ne to awuri a yɛ nyinaa bɛgya nkɔmɔ ne bi akɔ akɔhwɛ me so deɛ metaa hwɛ paa ɔbaa mehu sɛ ɔbaa to kɛseɛ atwam pɛ mehwɛ ɔbaa no megyae ɔbaa na mehwɛ mɛma ɛwɔ around ɛba sɛ ɔmani no ɛti sɛ kukukukuku ase adeɛ ayera mo eti ayɛ fidi sum ama Ghanafoɔ mɛ ɛsɛ fidie bi akyɛ tie obi bɛka sɛ na wɔdɛ mu amasa ɛka nkwa na obi anhwɛ wo a wobakɔtɛ baabi ahwɛ akɔhwɛ ti asɛm wɔyɛ pa opportunity yes ɔsɛ kwanta bi sɛ sere wobakɔtɛ baabi ahwɛ ɛno nti yɛwo nkora no a ne yɛpushi wɔ moto na anom babaa mesra no na mepushi nti wɔse da na ɛdeɛ na ɛmsɛ mepushi wo to na yɛde yɛn daakye Erade. Mema ne yade o. Hwe mema ne yade o. Se tawo ne pese ya be tawo bi mu o. Ofa be kumi o. Ah, na me pushi ne to se da na yede me pushi to. Eti ai. De wo mu nyina ne se. Atiefu amu tie me. Sa no ma nyina be koso. Ye sha Ghana fo mpanifo se. Obi the prison, e kwan ya ofa so go the prison no. Sebe enyinya. Mfa so obi ani so. Obi ti head yan samfun wi yes ye ko hwem yasam wo yo yansu enim se ade ya ba bonten wo di no ti o ade ya ba mo country bia ni wasa no mo e be ko so ye hu wo aba bonten a wo di no ye hunu ye ade be ni e ko hwem mo mo nche me tiafo yi me pam che wo omna sama na e ka sa asem yo e wo sompa me sha mo mo ma kire me se de ni e ko hwem anya na kura nipa na one ne te wona kura na woji ni no anya kura ni face anya teacher ni face hwe edu mebi wo ha penalty bu aye bui penalty bu aye je a anya style bia na ese ode kobo edu mebi aye short keeper ni so mo no wo je tiawa yo penalty bu a wo na short kwa na keeper ni chine kwa wo nsem se what try why ya de mebo a na dia na ocheche no so okele ball no na keeper na china atem didie jai enti no ma bi ho no mu a yen tra ni ntam na nya hweso de ma afoforo samre ya ye kekura teacher bi ye ada sam na ba ye na last dia amu be kasa we ye ko hwem wo be hwe Ghana a chaupa country bia ni wa nyima chaupa sa Ghana ene no pre wo be hwe no wo be hwe na bia na headmaster bi ni world papa bi o fie na wa ye headmaster bi pen na ni modu wo wa bam wo ba na de afa so na wo kasa bi wo Ghana de achi de beja no Ghana ampa so sa kasa no e ye adwuma nso yo ni pa bi wo di sefo wo Ghana ampa sa kasa no ko so ampa so ye ja no Ghana fo nkom se e ba mu se ti de pese kan nyina ne se ye se ye tete ye mayiye enkura ne de wutwu mutan enkura de wutwu mutan enkura no wa fe eno de enye obi na ebeka se yenyai enkura na emum yenhwe nyansa se kasa bi wo se se unwa ba ho fa ne sira soma dai enna wo so obi fa no afa ne ba ensamfon emmema ne yenhwe bibi wo mu asebe enkura gu o mani mu o mu kire o mu no ma e kire o ma de kwai masters fo hwan mo ye sira mu se ampa obi ba de ne ba school sakura no wo fe se nto magu nasene se ye den ye ka ne nyina nsu twi ne o mind de kakra ni enko anim medasi wo fa medasi pi bishop yajo eni o ene Ghana we say no ti hu say wonu ma wa Afghanistan fo nyina ehwe wonu ma we US ena ya me ya wa asem ni nyina mu US fo nyina ehwe Zimbabwe fo nyina say Ghana say honom no nte say ye kire nkura de ani yedi won
about the insurance pebia na about first already insurance and they said the TV na ni so shine na colors no so me TV no normal na no yeah na about the only America normal pa ready one sem so na si broni won ya di eni so yeah ani nto ni no so tia popa me da si se Santa Creature ya ho onyo kese ni agungo ye ni wada amane de mudi bi bada mudi bi nso abane na me no teacher me sheda ni program sa baba no o hwe ante kura e pega e hye no awanyini pieto bi o ha e di lu da bi awon hye ana nyi Ghana mra no etra 18 a ye che enuru ya ye che anase onuru 18 a ye che odu 18 a emra na nche no Nizodi 18 mbra na nche ne dia ene Matias ya bibia amese papa ne tinne na twempana na one nada ni mobi a wako school teacher de 18 si ya wiye ya no abenya lecture ware ene ni fie adane na emum jimi ewo mu amemebu ofu ne se premises no ne da ye no ene e chem apparatus class yes wo ye fun as wonim ni opeso wo ye akura bi wa ha afi no aba adwuma e bi Sompa Nkomo so one ye suma ngakra nkomra na ni age 18 no fa so opa mera bi ankochene na emom si ebe wie Sompa Nkomo na mi mana kura tebu yi mu am de time no eno na adwuma na ntimi ne ma nka wi ana ze adwuma no go ma dwene mre nzo mo mpa brempon ye mo mpa nkoso ndizo mtimi hwe sa ade ma ne da wo ha na ze kuro no emu mre kuro no nim ne yesa se ye no kure ndiye kan yo bi ka ko peja se de peja ba da akra no ni 18 e ho na me tu obi adina kwensi odi 18 timranche no ba ba bi kuro no ye kire wo se ye de wo ma se lab fa kire nkura de ya ngaze o kire ni abrawo pon a wo dan abrawo sika betuma ko hotel chi akura se be wo kire na de fa no sa atu ba bi abanya prepare the computer gu wo ye ina ngalight show ko ne to anka be ndey so mu nyina na o mewu abo sisi tebu yisu ya na nke ti jafa ne to na nka wo ye nde ka be me ya kam de janna mase gidi e pa na nka me ye mo ndiye tomre bia wuji mi kura du pempenso bi atigimi ne so akono obasa de na wo pempenso bi ateso de se driver ne ya wuji ga na ayere te from no ne nsa na mo hwo aho no aye di e bedru ba go de bepem mu ko di tomre bia mo odo ni influence na tia no because odo ba ni paso agrefie timi ba no so edi wo agrefie nya ma wo so no tia so ma me fansa to na e de bedru fie na nya akono danse mu nyina mo de beko akopem adi wo bebre mo do be man de nsa fa na sira so sa amfa ka na mpema ono na akono so ne ala ko gina kwa ho no ne nada na posifu abe piesu ni abone kakwa na enso no otia na nko obeko endi esra Ghana abani di ese omudie ye ne a edan no nko akura ye kram kese a teacher ni ya committee a emfe ni so mre teacher fo nyina de ozo mtu wana mo na nkura ne kura akoye science ho ahon ani a omura dan ni mu kura na yes unse wo ti o wo fa o kosua de a what prepare teacher ni na prepare your mind solely for ade amokwa akoye ni e de mako wura danti ye titration na sodium monoxide ye hwie fra ye ade o de be ye no science ano wa go pagade hu asema no I say practice na me fan chiro ne enom di wi ankra na adwene nkra so akra so ya ready dada akra we say de toma egu na sene de wo twa ne toma na mo ye ye yifiri mu kura no ne o ye ne ho a utimi so ye qualified prayer me nka no de nge head am fa me ho na mema no mo ka na mema no mo to trand ye ko gbadamiza do za no so za no ye ka mai so mo ntie ene ma kura za agofo no a wo mo to tra za no bema ne to tra akuri bo ko amfa ne ho bema ne to tra ne kotia no che akuri bo to za no hu ni za no a wo koku za no banya be ma nkwa ma no mzo to ya tra na wa ye tia za akura no si table so che mpompo se poli wo to za ko ndime mene we bishop ya pon mama nko Mary so na mimisa on na tia say wo brenki enen so de wa twa v neck o oba Mary ni eno Mary wo kwa asore ben CAC na ya de wa asore dem bra wanim na me feel won so wo sound na vibe CAC we ya de wa asore dem onya hwe wo kwa no akoma za let's share the grace no aba pe bibi ye wa asore dem na bia na mo tu ye bibi wate kakra brabo ni be yi awie yi ye ne atiefo ne anti gift ye bisa wo se wo se wo sua adwuma be na obesua ade pam ni ma bese
What's your be paying? Machine grow at Mamu. Oh! At Mamu, man, was Madame Swamp Farmer. Marion, the machine day. Machine, young music, and I'm the toy. Young music, and I'm the toy. I'm Mrs. Not the toy. I had and today it was one farmer. Many Mrs. Tapeniaco, Simons and Dumanan. What was machine, your bedgy? Oh, yeah, we grab a buy one can. Your bedgy, a chunqua. your bedgy machine, and watch chunqua. No, or the Anyas answer, I am master and Quackers or better than a sanity, and also so a fine. And of course, now they say in Mary, Auntie gift to the end our catcher. Passing a Misha, my men of Papa. Said, my men of Fleming, what you're missing that you must say. You saw about one. I'm a me how in the airplane. Passing a Misha and ran. That premise, my menas and in this castle for mammy. Or both can assume me railway, Papa. Listen, you see. Mbenya ni jebi wa mablago musi. Because nyango ponshira mi sister close in your car see. De Nana Yaa mami no hu na se on faman na agoti e be kom papa so ni na me ha ni na be ko ne so. Eh wo papa da woni dia. Dem papa ye na no wo so aworo wo ho atena fom apa wo to ase abo wo si dua. Ene so abia so Mary wasan betena no mba bedome wo papa Mary. Ma dem papa ye men. Mary papa de ye money dua ye no me papa ye no me dada. Entite wo ho ase de anyame aye no kra do so dodo. Na woni de anyame ne kina. Enti kwa adwuma ne kwasua kwatoa so. Na ade beche na yi wo pempam kaba nom ne yi na sefo shoulder pad ya beti ni hye ma beti ma me ho ye fa me de enkan fata me. Ka me pam bia. Enti Mary focus on your life ne ne be boa wo. What the American na say? Na toto ni ama yie. Say oni boy. Baby. Oni kunu. Na afa boy da. Ma fa bi da. Sa. So want me. Wa fa boy empredo do say. Ma fa Na omu nyina na omu wesika kakra. Adawroma. Ba chon. Sister nie. Na omu nyina ya adwuma. Na omu akoma. No man sister. So young girl watch me me ya lefo na me. Yeah, Ghana for binom. Madam for trans me ya lefo na on me tina da no me hwe anim ho me twa hwem a me plo kom mo me hwe anim guase na odi machi. Ntimi anso omu. Be ma no so omu kakra. Da be flo ma hu ne biem. Ai, oti don. Na chi mfuturo. Wokọ. Mary ye de ye say nyame ne yaresafo. Anti gift mo de aba no ye da na say. Enuro no nso so wo se wo no a maame na ya adwuma. Kasi na mishra maame. Wa ya adwuma o. Ya wa sambo am na mishra ne papa no nya adwuma nye no sambo am. Kasi nyankopɔ nhyira no so ma da na plan video ko ni ne mani nyina. Ka chem se makoma ntome ye mo beboa me. Me da maame na se papa me nim sim benya boafo si. Ye. O ma mi wu a. Mr. Champion to obafo e. Se onana we de onana. How dem nana? To nana for na yemfa case ne nto aso. Nana Yaa, we say me catch abaye say adie kura. Na wa nyem ama nsem no ebi nsam tumbi. Ne papa ne fu so aya wa ye no. Woni ne Nyankopon entamu asem. Woni ne Nyankopon entamu asem. Akodai na no oba ya obekan ye tunofo. So ne papa ya on ehye mu. Na ntese be kama ne ti ase say ya wo bi ababe so mo ya opese ohwe won. Eye Onyankopon na aye saade. Eye Onyankopon na aye saade. Enti ne papa ewo mu so kofa wo ba bi na wono so fom ya dedi won so na wo ye no basa. E na odome no na saya de ekọ ne maso. Na so no Onyankopon bi am so ye. Timisa no wonya ne papa sama kakura ne duabo ne eno mi odema ne papa no. Wonya. Se ne tie dua papa sunsun de ekata ne maso. Timisa no a wonya se de yi wo ye ne firi mu na o timi hye dwan se ne oka no na bibia ensi ne ye no wo de wo ya on hye ne mu a to be frank enhyira no enwie pe yenka se papa ne wa ye ne ye but ye pese wo do ho na wonya wo nhyira na otimi etie wi ase bo medase wofa awode tiawa de akanya no se ye be se ye wo fasi se na da roma ade ese so ese obusa so afa be ma pe o se mienu time we de on focus so adwuma wo kwa kwa ye no na omo obi amadaada no na kwan
mema yensa wo wiase eda yanim ene be ma ko ekope oba obi sase mpacho e de adwuma so nim no ko ba adwuma be mfa sika ma obo se ne waja wo adwane iti wadwuma ne hu hia yempe be oba hia ni dabi isanity iti na adwuma sem no o ma hu hia nipa ntua nipa ka nyame ne tua nipa ka so wanhwe ya pa na ebesi no pa na ebesi ne ye wa ba se ne papa ho adwe woni trim iti se style bi kura wutwitwa obi ntuma kura o ma papa adwe be ka ho a wo betwitwa se no wakoye ni shoulder oba na beti se ne papa sa ti se de ye maame kan ye me ba pani kan onyi saade ne frinti na akatua onyankopon makase kama ye wode mo teta ha ye kan na wote tinya wo na obedome papa emu o yade nanso ontontwe na ye na ne master nanso no ye ne nkoka ye musa no so ho na opeso osu adwuma na bebo na ye ne master na nkoka so obeje na ye ne beka so no so de na o ya abo asompa so te ase ye nhwe na ye hu ko e befa senso oni ni nsu adwuma ye nsa da nsa ye yere anase ko de force ne ko kasa na daro ma ko situation mu no the machine for the amano na eja ya pe ba bi ama da se wofa bishop baba ene de ya te asem a ede ti asere we na ma Sompa Nkomo ye very unique so be kan asem na wonya no pomasi brede ama na fa asomdue di aba we ma ne wo fie ne enya hoto so de na asem be dan ne a ibetime di akira ma nkunimdi aba edi se di nkunimdi aba ma yenu abai wonso afi na anam kwa so awoba esire twedi akonya nkopon de ma se fabra na de bedan yenu aba ya nyame be nam ne so na wanya ne puma sibira ma so dia na baba ya to emfi se eni die nko mu no na waye kama bia na nsape eni die ne kasa ni mu anko ya bodua nyina afra nje woni timedia na afi o kan ya ape dia bo yes enti no nyame beye na obeto aso amane ma ko kama de amane onhunu se nanim ne na chi ni bi tikakre bi anensa beka ababo onhunu ne ntotoye ada achina brabo aye fema mu ani munyam bi aka Sompa Nkomo fo nyame nhira no na onya ne kase pa bishop Eradi nhira o pa medase ahwefo mi do bibia se so jibre ma yekohwe video no eba ya sida kese enko emfa ma obibia eja oyi sika ede boa ye nua be ye sans enua be ya sem ye odi be pie mu ofide ma se busiafo na eyawe hosem ankasa na ye bompaye se ja bibia odi esi ne nisibia no betimi ayde obetimi aje na ne papa ne die on forgetting ne papa no boni bia ne papa dia ye ne bia on fanche no na on focus no onye ne djuma na dachi bi onya baby papa si na papa no be kasa oho ene so kakase bia de e kire no nti enua ba ne die se na ya ye nua ba na se ye maame na ya kan ye no ne papa ne de on forget ne kra na on bon ne bra na ibusiafo issue a uko social media so na obia ekebi ema mema no kwetimi bi omano eka se omunye mema esanse omwehu bibi ewo ticheni no ho omu se ai anu ahia ankasa tedua entire uziafo anu edi ankasa ai na student we busiafo obi anka se ticheni ntimi ni student ni ntwempena nanso se mu pese mu ye bibi enye school premises ene se mu ye saade no guest house wo ho hotel wo ho no it had na teaching wetimi the student akolabo with you wa wonim se ho ene ba ne se science ni awon kekaye omukokọ ye eja omu chemicals no wo enti susu ampa se omu ye se na chemical bi gu omu so a edien ena mo beka obuziafo eden ena mo beka yenim teachers bebre na eja omo nya omo student atwemp na omo awale omo nya sanyama we wo premises ho omo nya sanyama we e wo premises ho ndichi ni ne de wanya ade say if you no person onyo eja say you ne girlfriend o say you ne den o person ni ye bibi mpo a school premises di aba aden anu ehye na teacher ni no so wetimi ama young gay yi ede ne to nketwa we de bribri na ni so ama sisi an na adwuma ya ahwere no na adwuma
wetimi akọ teacher training enhu all 90 ye enhu all 90 awaje ese usua de exams exams ne enhu kekan ya awaye now ma just a seconds feelings a obenya nti no o hwiri w'adwuma awofo no mfa we entu omhofo omuntu omma no hofo omuntu omufo because it's too much awofo no yesre mufa story we entu omhofo uko social media no so de mema no bebre na edwa bebre na abu efu and then there was student we go and omo atale na ya omo hihye na omo atwea basoro no na eyefe ana se eyeden abofra se Thursday we uwie school Thursday ya uwie school enigwase se ade eye me ya kra ne se obi bete na waka se na wofo antete ne ye eno kwa na eja sim bibia nanso na wofo nso etwene ne ye nanso akola no eno ya akola bone yenje asem we imagine years fo omo na eja omo se investigation na ekoso ewo story we hu nti ye twa omo na omo dey aba out na pictures na nam social media no so no yebesi ye hu teacher ni yebesi ye hu no picture na nam social media no so no media me pese mejiedi nti GS no omo nya de papa maye ni akoma ye de akoma nto ye yem me ebeye me ya se teacher ni ebe hwiri ne dwuma ebeye me ya nti ne teachers for no so mu fa asem mu ntu mu hofo students no mo ne nam ho no especially we teacher ni a uta hwe student for anasa opro mu wikida binia unyan list mistake student ni edu leak ebeba abonten nti mu mamani enna ho uni student ni trim na hotel or guest house ho ufie wo ho ufie e wo ho bitimi na akwa ebibi wo ufie ndi obi ankasa ho na school premises enya de papa timu fenti mu hofo ebusuafo ha na medi mu ebesihye no so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no medi educate mami esi NSN ye besan so edi nhyiemu e wa ha bio ebusuafo makam